Sompa TV /Sompa FM. Wada Roma call www.sompaonline.com and somewhere ya be say what bibi hu nyina no ya body bede e mase be ya de akwa kogo ntu kwa mesro no akokenkan wo de e de free ho ewie buzi caption man e kan ye ho Brahima a producer sanso na ya Grace mame wata ho fedua kuku Veronica Jando Evergreen Mama wano so e boy ye chidom akosia so maso dela ahofefo ba akokọ se mono mesese Japan no wano so eta ye chi ketre agune ni de she kronkron ene wo fani poda from boase enana nra enicha se ne wonum ehwe akrakra na chi krakra okan ye ho e wodwumedie eso sanso na David e wo MC a ho hwe e de aboa ye kobeja sesempemo Calvin mami pokua ho fefo abusia wonum nyina edom ye na wie e na Sompa Nkomo awie e yebola kan ye ho e yebola kan ye ho biem e yebola na ye mfa ensem no entime emedan wo ma Mary wadaroma memo wakwa ba ya mede na pom to say adumo ne mo mpa ebontie wo ye da nyame ase and minister BJ chief executive producer nyame adom wo siesie ensem ne de abenta na de ebo aho na obi ka enya subject wa enya easy crack Midi for nyame ne ebo now what to say nyame adumo say wonam na ye mre kakra o no na dwuma me endo say precious mo ye almost career day ja midwife ne ketwa so ekoye oh good na nya asem ketwa that you benya abansi kedi Empower what you know what I mean chia John Bass for nyina okay in fact school no omo titimo fani sure etimbo mabaso John Bass wo kokobin buakwa kofodu ya krupon kokobin John Bass for nyina mechemu nyina Omunyina eje wo so mesese champon abewatia obapa ho fefo mama wanim kra twie na ya na kumi ne okente na ma Mary Gina ne kaba na set san no so obobo ni de o me na o ma chinchim duku abewatia na makono modern went ma moduku na what is say mama ya dom ne mo mpa ebo ye da nyame ase e da nyame se fie mo kominu am nyina ho ye ye da nyame ase ebusiafo abedwafo e na what say no man canon one to akre na wa hu say na wie one ma ye krado ready one enso e ba be keke bi e de akre de se na e fata no eno ti ye ntwen so awie kra e na baba wa bi de na sababa be dan ye yi awade mu nsem ye o ye se wo kobia ya asem wan kobi nso a wo se ya nko e na wo mo kire mo hu mo nko ana ma ware na kwase ebo ya eto da bi abinum soso no ebu wo mo yonko e wo awade mu no enne ebi be pie mu e wo fidua yi so eno ti ye nche ho ye frekes number 1 wey Olivia Sapoma Ofri Afrancho ena ebaye oya complainant Obakwadu ede etia Kofi Bedu allegedly accused person court all day in court. Sure, thank you mema wapia sofo Obapa kwaba na mami Pacho apom to say Nyankopon admo pacho na aso e Nyankopon ada Roma ne Sompa nso ne aketua pentime ho odin bosomi so say ya na yanim nyina ya hyenhya wa wanim nya rodo no misrawo na wo bia wo do usika no besia bobi na ade kobobo ye wo enema bi na bia ya twetwe misrawo I be judgina say enmo ya sere minister 1 tina ordinance wa pocket wa hasem ba cho bressem no aha sika wa ne ho o se sika no wunti obema ye bia di eni hu edi bim so ya me bi ni maame na wo so ho ye Nyankopon adom eya me de pa se wodi akokodro e kasanya vim na mi emu mame wate bibia be ye fine wo kwa sorry ana se okokremu ana se me na nanom bi na osumo mu pacho me kwa asole pacho me sise champon ye madomo e na ye mfa twerɛ kronkron no emma no na onka we ni yachi ye pese no krotro do na edadi e wa ha senum enti me Olivia Sapoma kedi mechie me Olivia Sapoma ewie maba Sompa Nkomo so Sompa Nkomo so me shabo se asem bia meka no wa ha no eye no krotro do kontomponim enti erade boame court all day in court Piao Olivia awie ya fidie ya de empamo aboabo na ya na wotuam ni ka be hye mu
What's a Sompa Nkomo ye ni abedwafo ye nso mu abiade e na e pamo wa wie wadwane ababa to ani atiefo nyina ye krado twen Pacho medasi medasi se mama mesa akwanye me pacho minimi kunu na wo ho ye twempena ansa na ba ye ware ye ware ye no okunu no ye fra ne san wada roma odi kofi bedum ya wono so ete hefa pacho se sei ote sasa bo ho sasa pacho ya te yentio pacho ye me ho ade no ko hu abusuafo ene yete ho ti kasa nyem nso ne yete yedika kotena akolobo ti yete kolobo ye rent so ye no kotena UGC ti UGC ni mu no ne ye kotena afie o medilo na ye adwuma starting so wo hia mo maazi ameton dokono ne nchena na wo hia me nti mbetena afie no la kaka che papa se adwuma na me ye no me ne nkrofo sere dudu nti wo sesen adwuma na me ye no me ne nkrofo sere dudu nti minya ye obebo me dwetere ena me kana me kacha papa se minya ida fi se mintimi ntina se abela minya adwuma na obebo odwetere na no dia wo de ayeden na me de aye me mama azi won ma ye adwuma fofo okay nti mazi won osuro minni me twamni bia suro aya na na hono no oya ma asemo ana bacho ho de ma hu se oya ma asem okay yanto aso simbetina fie na hese eni ya ni ade a oya me na mintimi enti wo gya adwuma no bachan kaka chem papa ni me gya adwuma si me ho na me frem ma me ka chen se bebia na ogi lo no gya en me sere no onfa me nko na omuma me bi na me fanya adwuma na de me fem no wa hwe onte asempa na ode me ko ye gye e de ba de na wo gya adwuma no na be ma ne de wo fem anu nti no kaka cha ma me se o ma lo na de o fem wo fie na enye papa no me pa cha so le o ma misika obisa na osimini bi adwuma mu nye otimi kwakwa so na wotwemienu boss adwuma mu nye na me ye adwuma ne nso so ne ye dika wo baako nti na me de ni ba school o ma akru bet osori anopa me dwala akra ni wedi a na ode akra na ba school na aka me nkwa me ofie nti me frɛ me maame na maame de me koy no kwaji sika ni bi maame na me de ye adwuma eno kro behu se makofa nsomade a meton ya aka bosumi mienu wo chi sika no ukwaji loan mbachan o maame na dom na won saka bie mbachan ena ade kwafa ade nsomade mbachan ena wo ton ukoton no hen mbacho me sole am a free Monday to Thursday me ton wo UGC but Friday na me de kobo manjwa UGC baby anamotie na enti afie ho na ana animu ho na wo ton no mbacho na me sowa okay di kwa chima ti me kwaje obehu ye ya aka be bro bosumi mienu ade ntia se edi nti na makwaji lo ni ma mo na mane na me de ye adwuma kwa na makofa nsomade nti nsomade nya adwuma oh what say o se nsomade nya adwuma asomade ton nya adwuma bachan oh okay no ana o ya akasa bosumi mienu sata na ska ba me hu nti me sole kwa chima me mine me ba me nu aduane o ma me chop money bet me nu aduane gya ne bi oba odi ene ye de te ho ena afi hu se ton ana me ton no sesan da bi o obi a wo akwaji loan na o se wa mo na mane nti ono wa ya aka bosumi mienu bachan ena o mo wa konhoma ena wo de usika na bi na enu aduane si no oba na wasa abedi bachan eno eto aso di sen bacho me ya drubo so me no hu se e wo se jai no je no me kasa aye na yete ho timi na me ye na me ditu nanim sa mesere no se akra no se me kwa adwuma na from Monday to Thursday no de no kwa no pana me makofa na wia nti mesere ne bet Friday de me kodwa mintimi nsa me fa akra no wo school me ba na jo nti mesere ne Friday de on fa akra ne mra na oji tum ye nyina na yetena se ne ye yes agreement no na oji tum kasa nyam nso na ge bi wo fie o se na ne mpana ne ge no UGC ho no mo no ge bi wo fie na motimu no me pa twan ne mpana no me pa twan obo eyi home onkwa we ti me pa twa me hu sa na me de me gusu aye madwuma na me monitor no ono nso wo mpenipa ansa na be hu so na obi ye free na bibi ye dey koso okay ti me hu so ne ge ne edi nkomosra na me ka che ne se ne ya oye ne mani nje ho ti wonyae ena osmintimi nsi easy woni ge na gudi na me de me yi me na ti one Friday bi me kodwa me baaye no wan kofa me ba no ti me de na me wo fie ti be du fie be 10:30 me be fie ntem ono be du fie be 10:30 to 11 obaye na me ba ne nka no na afi na akwa na nya 1.5 year na mbisa nsa na pokuwe osu nim nyansa so obaye na ye mai no kwa kofa no na mse a me no akwa agreement no ade akra ne ba timankasa na mfan to masini 2 years bu miti na me yisika na me foroka eni makru se me si kwa so no afre na damfo bia me na di manim kan akofa akola na me de bae
me ba man ka hwe ma mo ne wa ma anya hwinti ade che ma me na hu sem busu afu entu ba na akwada na bedru fi ba chan okay ti ade che na me sisa me niam nyina ma anya pin na me de ko me kurum adentia se wan ko fa me ba no wadi ni mpine cha ma ba ka school ana wo sisa wo niam nyina no nti ehwo abufuo no ba chan ana be sisa wo niam ma o che o che man ne de ne koma o hwa obi ameka no de ne koma ne madam ana me sisa me niam na me ko akurase na gene nso de no e ka hu bi ma nya ma obi ahu se ma hu de e koso ofio ana me ko akurase no wa ama ho wa be ye me ho ade wa mabisa se bia ofre adwuma ba ye me ni fie na e bia ma bedura na asese na me de to ti me di 6 months ade be cha ma menya 6 months na gene frame gene na o ti UGC wo no o frame no se e ye pa asa wo ko na ka de obe hunu ne chewe na mse asa aha to bo asio okunu no kwotena wo ma me ho esanse obakọ sukuu no wankofa no ka so bekọ akofa no wankofa no ena de etoso nsoso no owe abaya bi wo fie ho ya ono na ehihya ho sempena enti sa ne ma mienu we na ma wugina so a wukọ wukrom ena okotena ho 6 months boso minsia ena boso minsia ne be ma dan flo ne mpena ne bom na twen fon fle wo ena wasesen ena o say eye pa asemeko na senka ma nkwanka de mehu kura no keche de mihu ye no so ya nam se enkate na okate me a mebo odua titie manum asem na me sister bi su ye adwa nam de phone to voice out nam ka che me sister say ontie na o say repeat ye nam se ne saade ya ma bo odua de be ma na da ase na be ma ne ma hoda tine ye ya wada ni fia da me wo na papa be frɛ me say me kunu aba onu onua ba aba ntime ne me na namla me ma me de otikuma so onti kuro ni su obi mene na namala na mene na ko to ko na papa nua ba ko bisan so ba na warigu ana so ba ne nkabum sam prince wen fi no ni sister ne say omo sere so mu tu agina to omo ko ba na ni sister ne be ka se oli pedua boye futu oli kasa wantu no obodu oli kasa wantu no obodu enti kasa nche Olivia na msi sister maka tro se mebo nua ne dua pe amwate o se da bi ntinka ya akasa na papa ka se wate se oba ne nkaboma na asa warugo so okobisa na busunyafo be ma ne seje so okobisa na busunyafo ansa ba chan so obe wale me biema ene konkon ho ene me di paasa me tinya ado we kromo sam se bubuja ene me nya iska aka na madam fo bi so obeje dan oblema west bet want me onkotena mbiem ti me nkoje madam fo na anye metaze na o se me nkotena na mkotena mu ti me kotena mu no me koto aduane me ne mba ne koto aduane okwan se ne wahu papa misumi hu no ti me wan se wagya me mu no akoso papa mu ti me friend sa na bla no aso papa mu no se na he na me one me ya no sa atam obi ankasa no yonko ne ba ne di komanti ye tuti ne se ye ko ne nsuo ba na mkotena edina ka efie 1 2 3 ye wokwan ho ena na yadu ye fio na metena store bi anim ti metena store bi anim no ne yedidi komanti so ne toja ye ne ye tuti ne ye se na wa anko no ahwe ye chiama yakowre fie honom na de kyen na obehwehwe ode me ba ne din behwehwe ye tina obefie ho na mka kyen se mu nsi ho bi me mpesa na Mr. me back ma Mr. kwa adentina na opese obesi ho bi me pa cho so kobusa na busuafo so obewale me bi mu dia okay me so hia me ni mienu ni hia na busuani bi anka ho enu ntina mka kyen se mu nsi ho bi mu no okay ti Mr. kwa so na msofo bi sa me sesei na me ma me sofo nso bi sa ma se afri me ma me ono se de be ma ni yenti bi kwa kurase ti me ba ye sofo hu me na ofrem na me so sofo me ni na gyaye na me ma me so sofo oboa onfa ne nsanko ti me sro ene oli nkasa na onya bibia amanenka ti sofo fle be ma na ne ho amlika obaaye sofo kan papa ne nso nka ma asem da na me ntimi ntwe na no wofam na me si yo mate kasa nyam nso so me koye ne ye fle busuafo ne fle e kan asem na papa ne so wa se ne ba ne de ontimi enko han dan bi abla ne rent nso ye nti sem ombem ye be wale dia mensan kote ne fie onam si fie oso de ntini papa be ma ne papa momu ne kan sa asem ne se wa se be ma ne ntimi enko han dan bi yes de wotim sesi ana ne rent aso ansa kote ne mu agesa ne rent aso ansa no watu omoka sa na maka sa de amate bet me so me de ntimi ne me kola enkote ne fie e ma ne nye ye nti maka sa de amate na yetuti na afi obia na me ne baby ti me ba ya sofo kan asem no afi no abeye me so ka oblema west wa madam fo ne so a metimi kotena ho no me pam no kola a wonko
to anam se na ha de ye obi dan na ode ma me wa anyi miskenti sa de ya peska ne enko ha dan ade na nwume kana no pa na nwumle no oba no koyi 25 million say me fa nkɔ pedan ti chirima na ekonya bi wo bo ho ene yete ho yete obo ho de nyinsan samel taata me nam se menyanya me ma me ho ban se bade a mewo ni nyina mu na me gilo na me de ye adwuma wo mo me dwetiri nti me yana mka che ne se edan na me so ye me kɔ no me kɔ be krom na dan ne ya to me na du lent aka se steam bender be kyekere na mo asi dan me pa atwan e wo sasa okay ena me se saade ya ene ye dan na o me ye ni nkɔ ne nye ne dan ba bi e be ha dan ya 25 million 2 years de ye rent be so ye ntimi nti o me ye nye na so wate ti o de bi ba kakla me peto me kɔ ye no afe no de me peto ho na o de bi so na ye kɔtɔ iron rods ye to cement ne ye sa anwea ena steam bender be kyekere ene egusu ane ye dan ti afi ye tu wie na ye hu sika nyina sanam se o mane ha no na loan na meje no de bia meje metue nti mekɔ akwaji bi ne de abodan ne so ti ye dru se ye abodan ne so na mfrem papa se ye wie o ye pese ye abodan ne so nti mesere ne se ni kokko mu honom na dua ho na ye kama Sompa FM o me ye mebuni emfa nkɔbɔ so no so wate nti kwasi ada ye mmra na kwasi ada na no pa me ni mienu nyina kɔ yi kodu bo aman ho no na me papa ne yifo no operator fo no ekɔ afomu akɔbudu ye kodu no ma bukura paapa ye wie anso me papa ne dia bobo ya atena anua ne so twe anua ni nyina begu fie me nana efie edan ya na wo ni ukunu na si no papa mom na edi nkan de operator kora ko nwurem etwe gu abobo ya musa atena abobo ya no so me pa twan wase wo papa ye ni papa odi be fie so odi be fie na ka ye de be ba kola no yesi so ofa nua na se ebia lances ni wa police wo kwema obecho enti me papa akola bia afande na ye ba oteheman na ofre no ye driver ni otwi prejo yi bi na omo hye nua ne fa gu car na se na anadwo bere ebo wa na ofre me ni hia ne bon so me ekoyi nua no na afi de kan na de abobo ya de bank kakra enti me papa de na anso na yesa pay operator wo mikrom ho a ene diska ne ma no no obuye na yese enua ne ekobu ya mimi sika because ni migilon 30 million okay ene de koto nua no ene de begu ti ye boss wie be burubusu mi enu sika de koto nchensen we ena me di 6 million by na me tu susu bi wo afra ebo ha wo tu susu mpatran emo obi bank bi edin wa ha ye gina eye ma ye gina ne fiem ene ye to ye ne me gina me enu 12 million ena me di mu 6 million ma ne se miniska bia ho na me di 6 million ni sie se de be ya ho kire ba miniska bia ho nti onye no fa bi nsoso ne enkoto me ni me enu nyina ne kwa akwasi pon ne ekoto ye odi bi so ne ekoto ye yekoto wie nya kes kan fa enchansi ni mfira akwasi pon ho nkosasa me ma me yadwuma oso am dwuma tontos na me frɛ no na am se anti ama ya beto enchansi beti nyeska emfa nkonti send me sika ya na me de abro no send me 100 cedis odi ka bi sa me se sen na beso na me se 100 cedis o send me 100 cedis e be si na kola ye ntua na ye de konko timu ho ana mbenyin sen me benyin sen kwan a be ma ne de me fa so no enye easy ni nyina mu na metwia sa loan na ye koje to bo ase wo se be ma ne ba ono odi nyin sen tata mbachan esefa afroma no mbachan na afa nyin sen ne ba ye no wa ye dai na odi mani okokwa asokolo ma kasa nya mu nsuso me ye wale wie na me nyin sen ma na me sua de pam na okacha me se minyan na me wu wie a na mato aso na ja adwuma ne ye me bachan nti so ye sitie waso omle pa wo ka asem a wutie wo ma ka wutie okunu so ka wutie ena me jai adwuma no ena me dinyin sen me ba panyin no timbani nya afe na me nyim nachi okwa no ma me 5 cedis ata ne to yam vita 13,000 timi to yam vita ni mienu ana ma to pampers baako me de minidi na me de ahomete ekɔ se nyin sen no ena me nyinse me se ni wie na me de nensa o so ya dai what na aduane ba na o se na wo na aduane ni mbachan nti na o to de me ba no na ma wo panyini ti panyini no anya 1 year ena me nyim nachi ti me nyim nachi na kyese me wo panyini ne nso no na nadwuma sem nye ti me ma na nkasa ye de adwuma mbacho ye claim fita okay ade bi etimi peja kosuru bia o repreti okay ena me pacho
ti me nyinsan ye no na ye me first born nso awom na ne mamu ye den ti me maame na hwe me ya me call asole nyina me maame ka ti me san nyinsan sa no na o say yes ansatam ne no nya adwuma ye de eye nti me ye sa one oh yes say one me for yan kasa na me de ahomete ye ko say nyinsan no ti me say nyinsan na me ton snap me yunu na me de ko ma papa ko na papa ni wo na papa yire na wo oso onye na me so won de onso na me kasa me di akire nche nto so na me se mabegya ne ba no nti oba on kan kire no na be ma ni nim se me de nsan akọ ti me de nsan akọ e ma akọ fie na me ko ma me nua bi ho na me ko na me kaka kye se ni esi o se me nko na me se o pama me kola me nko do be mbia maka ne so na me so me kama asem mo mfa ni serious o mo nim se agolo na me kedi na me nene de tete won na danfo bi na o frɛ no na o kacha na danfo sisi na esi no onim se oli kura betima esi nto one me nkasa onim se obetimi ayeden e de nsa nakọ na nsa na obewale no de nsa mienu ne baaye mbachan nsa mienu no de be hu abusua mbachan odi nka abo kokoko ana mbacha da bi okay o mama me ba akọ na papa ba akọ yo na danfo ne fem na me se glass anetie nti se metima akwaje nsa na ba je se mama me keska na bla na sendis ka no de maame ti bla ne sendis ka kasa nyam nso me wo ye ne bla ne ne yele ya ade ne yiri di we ba na ono susu bla ne susu di we ba nti o kan ment nya antwe na no anwofom na mkwaje nsa no ti me kwaje nsa no na ade che ma ko di 3 days ma ko di 4 days no no afle me no osun ofon ne so na me koy oye dai osun ofon ne ada ya wata su ana ana we de na etimi no mbacho o ka se wuja ne de na etimi no osun ofon ne so na me sa koye si me koye no na me de menene tete hwa si menene tete wana fedi ya o kaka kire me oforo ka akọ mimi krom kaka kire papa ne me maame se me mpana ne nadanfo no otimi nso so na nadanfo ne menene nkasa but ode ma asam tu nanim no ye mi bibia ma me simi bo nadanfo ne ye de amane Sompa FM o se me mpana ne madanfo no me papa mama ne me nana mama ne nti we ne koba ye na me sa me ne makoye kurum no na umbe yi atum se ni se na akuni ye de ebe kan na me sa na manka na abepem sa abiri na me de me ne tuwo ti me sa ne kotena abon ho aye ye dan no na obi ati ne baby ti me kwa achima na me honam koye mbasabasa na menyim na mkotena dan bi achi na ma me bisada na me se me yare o me honam ye mbasabasa o senso ohuru mani mama me nso no me ye na o se na betima kofie na me se mpa twan me ye blabdi kofie ti me chiri ba me yenu fele me ho me kasa nye na o fele me maame sa ata na maame kokwaso na o fele maame na o so lintu ya luntu mi fro bia na me so nye serious bia me honam na ye mbasabasa na o fele madamfo na madamfo ne be fa me o de me call hospital sa ata no wa firifie me nyinsenim no wa firifie buru na o twi me yenu me fele o sa nyinsan ye bie mo no na wa se to oja sen na o twi me yenu ya na o kwa adwuma na ase no ya o ka chem so kokwaso oba nso on fa 1000 ma na mete ho ti oba wa me fle na wo mfa madamfo ne fle ne de ya na wa fa ti madamfo ne ba me nche se me fle mi wuro mi nti mi de na mi nim se mi nti o fle ne mi wura ti mi nim se mi nti ya o se mi wura fle mi nti o se o ho ye na me se ade na me de me fle na won so ya lo moto wa na de tito ti na sa me ye mi free hospital na call me ma me ho na oni ho ti me call ma na ma me se so okunu no de a hon so na wa akora sa aka me ma anko titina ha na ne ho to na ho to wa na wo kwa na wo ba na wo ko ti ade chinye me call hospital so yi me ade che mo ka sa me fa me ho me kire me de me ho ko kire ye no madam fu ndi hia me na one me call ye one me na wadam fu no na woni na fa yonko sen ebre santen sen nenya madamfo no nsa wo ka madamfo me wo me ba panyini no e na obeye maye me hu na ananase odede na beye waye ba chompa boa white eye den na obeye waye na wonim ne dada menim ne dada ye nyina fikro ba ko bet onka ho se madamfo pani okay si asa obi a wani na ne so no waye na obi a asa nka ono na nka wohia ne se omaye waye no wanye na se mani aso de woye ye no so me hu ne biem nyeso atukwan okay si me nambo ho na me ne de ta na me si ma hwehwe wa me pe wada wasio mi hu ade aye me nyame nhira enti me enko satam to na mo kire wo ho enti mpaboa na ehye me mama mpaboa bi ene ne hye na ga ne de sa mpaboa ne bre me enti mama ni soy
ti me enkofi ti me din kofi na me kunu wo de me bop na me nwa ba kunu ohia na one ne froka atwa ne kes kama no o se wo kunu ne nya dai me nwa ba kunu o de na kire wo kunu se wo nua no no mpa twan se wo nua se wo ma me ma ne bia na se we yonko nua ntu kire mu kire wo kunu no sa mpa twan e na asa ka kire wo kunu sa one ne tena ka ma ontua ne kes kama no ohia na ne fine na omwa no aha ohu na onya ne fine ne ho kire na wanya dai o se ne ho kire na wanya dai omwa no na de na ababa no ta ka kire o se ne ho ta kire na na mba cho da bi se ade na oye me ne ma mani so ye nti na wo ka kire wo kun se ya ona na se nhyem fama ne kwan bi so mba cho da bi asa wonya ne ye dia se wona na se mba cho sa ese uni ebia woni obi e wo ho na wa ma na hu se onim mi kunu wa ma na hu so wo kunu ni sa dwen na medwen ma anwena ankose bia bone so aba wo ka sa wonya na ye ohunu na sa bia ne ho kire na wo moa no sa de wo kan de sa na wo ka na me boanye sa na kan okay na ye de mo ani sika fam sa bia ebia wa fro ka na ne ho na wa fro ka onya ne se na ni mehu ne matwia o ka sika ma okay na mpacho menene to afeedi ye ofele wono wo mfele me ofre hwan ge no wo mfele me yale da hospital ya nkasa nti wo frege no na we na bibi twetwe aso ase nom se da na wo de ne kwache ya no mo okunu ne di exchange of contact ana ne number ne telephone number ne ada na wo je ne phone de frɛ okunu pen because o kasa ase o de frɛ wo frɛ ni okunu no ofa but wo de wo frɛ na ompeke mpacho ni nyina ne se ge ne yale na me kɔhwɛ ne nti me ben na me kunu frɛ adwuma besi mechi no so kwan na me so ohema yare o me kɔhwɛ na o yare papa eno se ma men frɛ no na mimi sanse na ho te sei na ma blame ntimi nkoho na me ni credit na me de ge na emu number e ma me kunu oh okay ena mas na ge no so store number because me be ma me nguna ni mas bet say ono one store ne number an flefle na ono one store onim say store number just one more be store man okay ena mpacho ntimi yale koda hospital ho no na ofre again ba me chos mi ra afrem nti ade akyi me de me ho kɔkyere no na sɛ be ma ne firi kwan so ayede aba wan fleme na problem bia nso ni entem sɛ ɔno ne de ne sɛ so ho ye ne onya ska nya ne yere no bet sɛ ne ho kyere ne de a ne yere no ntimi hu ni su ene ne ban ntimi de na me frɛ na me ka oya o se kasa me ka ma asem wi ya na wakate ko na mo twem pena na sa di ye ne baye mpacho na ne sika sem ne hwem na te sen bra won ne twem mo twem pena sen mpacho ye twem pena 2 years nya na ko homabo na ne sika sem ne te sen na ye kama na odwene wo ho mpacho na ofa ho pa mpacho but mo wade wie ye no ye wade wie ye ana o kire ne suban yankasa o sika wonimo mpacho jisi wedi awie na ne ho kire na waba papa na waba won chen okay so na me se adenti na se o fle kron fle me no fo no osean enye hye ti me wo ha me ni didi ya todi ehu didi wo afrancho na me hu asemi kunani me ni wo se one wadamfo no na atodi ehu ye yi me no okay omo kacha on de me call hospital nto omo kacha nsade akye a me mmela ti ade akye na me call me ni nyina no so te bo wo ho ye te ben wo bo ho ti me call me ma me ho no fle me hia me hospital ho ena me ni nyina nti ye didi na me hu se wa ahoro ne nsa to ahoro ne nsa na me sare no so ma me no wo sole na me sen sole tena se me hu no eje badu na eba ne me hu ne titena se ti ne yem hye no e ho ma anwene bone ena me de me ne tete ho a enti wone ne tete ho a no ena wo tete ho a na asese nsuso no yade ha wo no eno na ye ka cho set on the first clinic ye sciatica expert mesro oto ase entri ye fa wosisi achi wo no ase wa na ba oto ase eba wa 92 ebeka ye wo 19 ho no eto da bia na agi hwinhwinhwim na no na nu ni nie maami bi bai wase odai on dia odai na nentu ho na fe de o tene ne na mo enye ye nya ne kunu na oda ne nchen a
yes ɔde ne nsa twitwi ho ansa no ade akye ya no odi mnika ɛna ɔde ne kyerɛ mu 21st clinic Kumasi asen me akira kwa no wɔ ehwea overseas Alpha Radio nche hɔ na hɔ ne yɛ ka kyerɛ sɛ yade akronkro bia yade bia kyɛ sɛ edidi wo ho akwa wabuo ebutu so no 21st clinic sɛ bɔmɔden a na bra na onyi saa yade no efɛfiri wo so na ahotɔ no kwa ahosan enya wo dia 50 branches and wabiebie wo mema fa na nyina no nte no Kumasi asese de mesia kan no Alpha Radio nche hɔ ɛwɔ ehwea overseas won sabeka no Obuasi council quarters called junction wa enna enkran so dome market sunyane regional hospital first gate no opposite enna obehu no ɔwɔ nkranza ɔwɔ techiman ene miamia hodo laboratory test ahodo nyina ene scan services nyina no ye bi ɛwɔ hɔ massage papa bi ye de etu yade ase eno so ye bi ɛwɔ hɔ machine kama abɛfo de eno ye de wo hwem ye de wo tiram ye de wo tum na akyerɛ ye de kura ɛha wɔ na asa akyerɛ dra ɛwɔ se ye de multi 21st clinic de wo ba hɔ awayaresa ekita obefua 0249 311 311 0249 311 311 and 0540 311 311 case are eno eyeye Rua Kennedy akompre ko Japan asi central mrasha bedwe no so peso kita Frank emu edema MPP amanyoko no eno ntinya kopon ya do mo prime minister na nche na eba so awe ya second one na numu omukoyi wo mo no ni din wo mti omo sa kwato so aba ne no oso peso obeye kendifo no kita Frank emu de ma MPP amanyoko no eno ntine ho sempa na ni so ade hunu ne botaya ya wokita se wade ba be ya amagana fo ade hia dom ama ma buso enyuma wabiebie ne ho nsem nyina no ni team no eba behwiegu e was Sompa 93.1 kasafidie so breakwa na sunya ne Sompa 98.9 and Kranza Sompa 90.7 and na eya Sompa TV ne so no ni nyina ebetwa ede afa wonti ya no wanya bre eye fia da bia anwumre no nan ekosi se anwumre no nsia ebebo eya no ahye no so na wanya bre etie bi enso ede amaye na no edna Dr. Mahmoud Baumia osini nuye kwa wano so enkechre nte no wesu ya Dr. Baumias Baumias wano so eba wakwemo ukuada biya bla no na yabo ekosise no nsia ebebo Dr. Mahmoud Baumia wano se waye bidio ni mto no ena wasi ya dini jina tre no anu nte no wadi mampenya bedi echire emfinhia nwotwe na ye kwente no waso wano so betimi ya kendifo ede MPP amanyoko na betina dwa so ye president ebu my Ghana ye nte no wano so de won sempa ne team no eba bedwani nyina mu wa hasenom eye Sompa 93.1 Kumasi Sompa 90.7 and Kranzana Sompa 98.9 Sunyane Tara 1 TV ewo enkra dwumedie ebetwa ede afa wonte na no so no eye na wahwe ne nsom anasa wahwe ahye ne nsom ede amaye ewia bo yakasa bre eye mizo free drink ana 5G miza ena yehia wudwumedie bia wudie anasa bi krampa bedinto ena woto eyiyo ene awade ne nyina no eye mizo free drink ene ye kanfo de amawo fa serve ahoho wate na ne nyina enkoye 5G miza no so wa wanumu ate anasa wanumu ato no wontimi NTBD no gwarana na ewom ninte no eboa ate wanum obabo wedi emma eno eye mojadro plekope edema obi a wasore akese ne dua so saa so ne ade jensi agum nte no emma mema na hoden greetings so yesuma gum grapes any grapes fruit ni nyina no ahyemu mase bill we no preservative ya to aheta ewo miamia hodo manager Donia wa 21st clinic ehwa overseas open dodo moto amampon ene mampon tinfo nyina kwano zufo nyina no mesroi ha ho emma Sompa se no menu ane sa do ani kyeremu ewo ehwa overseas Alpha Radio nche ho because supermarket sister say wan so about post office anomanje mama Esther wo Atcom Royal Ventures Baptist University ya no abuakwa no what try wa na tesa wo kɔ ho PNC Ventures wa anomanje taxi station opposite Charity Hospital junction wa ena wo behu no na Sachi Enterprise so wasafo abinchi wani VIP car park no ena edi ehwani mu bomode efra 0246 270 221 and 0458 106 348 kwa kuochi company limited and so wepo ya mantem kropon kofo duemu won sabeka bi wo hofra kwa kuochi e 0243 329
9414 Sansuna Swami Hasenum KF Kunju Enterprise one so Nom Hotel Heya Swami Obetimia from so S0263 752 944 Meso baby a wo bia we supermarket so ye more anasa we matini bi wo ho anamo amotonto drinks ne ade no eya no mafre bebre mo bi baby a wo bia no na watimi de afra wo niema na wadwaton de no so no etimi akoso basahare so enti yentoa ensem no so we de ye di twemu wabapa Olivia enti wo horo ne nsa no bra na oni ni didi no de ehuo na ehurei na wo horo ne nsa se wa men no wo nsa no so tenase ne didi na mehu se eja bedu na eba no na ye den mpacho enti mi kofi enti menene ka no so ho te se na msinyame adom ona hwan kofi hwan na bisa nsa ho te sen eja bedu na bisa me se ho te sen okay na msinyame adom na otua eka ewo ho hospital bill no otua e na mi kofi ti mi kofi na mka che ma msinyam page na mekobo ho na o se so ho ye de a na akuna ba na msimpacho enti meko na mekoi ti yaso na obi ani ni key line na me de me de no esi in case se wo ba na wafa ti na me ni key ni bi na me friend se mpacho odu afrancho a chen ye ne ye ba me yakọ no osi you no kate call nti odu ahun se enema na me de call me ma me ho no bag ni kita me no afi no hwe manim am de afrokan yesi na mbanada na napokuada no wagya ye hoko Sompa FM bag ni na napokunya no wagya ye hoko oh na obi a free hospital aba no mbachan na napoku ne ya moba no mbachan e na wagya bag ne akola no nso so wo ho mbachan na me fa me ba na me so am bag ni fie ti kodu fie ade wamu na wankasa me ho oni ma ani nkomokora nti ade kyen still no asa amuna ti di 3 days no so ko ma me ho ebo am nti sa akọ ope se utna sundwe na wo fa ho fa abade a sa akọ ma me ho na se me pese me tna sundwe mi na me wo fa me ho fa me bade a me call me ma me ho na ebo am nti me nsa anko ebo a wo mom ebo a wo no wono ni mom na ebo a no utu free wo na ebo a no na wa mi san say de nti na ebo a no ba cho me misa because asem na o sa akato aso se me pese me wo fa me ho fa me bade a ti me misa no na me sesa no akade amate na me ka chen say na key no me kwa me de besi nti wo meto me osu you what nti bo be for no wan say me wo ba muni aba me phone so ni me call ya nso ni nyina no ma miska sole ya no woko ukọ ne ho na ukọ yale da hospital ni na ne bae no ma miska o sole ya no woko ti me wan say 100 cedis aba me phone so me hu say wono ama amfere na aka hwe na me susu hu nso nkire obi a nti me de me fa madam funi se me nua plekope ono a bibia na ono a no me susu hu a kire no o se woli ba bia ugina ne nye nti wo de nya abotre wo fa ba wi enwene de na ekoso ne ukru ntem ne nyina ba chan na me ka kire madam funu wadam funu ye friend sen ba cha do hima enso ni di pa de na now okay na ba cha me ti no so firibu ho ti be ma ne ka sa me ba no me ba hima ho no firibu ho ba me ho ba na ma ye din o sulu ama me ra ho chese no o se dodo me kuruye ti me die still ana me ni Sompa FM ti de bi na me se me hu no na ne ho do no afili me mu oba me nche na ne ho do na afili me mu na me ntimi nso susu hu enchiro bi antimi sister panyin na mka so olifo asam ko ntimi nye saada o ne ho do afili mu na ukoka kire wo sister no se ontimi nye sa ontimi nye bien se me sister so de Charlotte na me se sheli me hwede wi ohema ne bedu ya bibi koso me hu na edo na afili me ba na eyo na me do ne pa bet ne ho do afili me mu e dia na hu se o mo ye nti a e ma ne ho do free mu satam na me hu bibi abet no ne be ma ne kasa hospital de si ye no still no ba me nchen ne do no e ho bet one day bi na ono ne wo bo ho na me wo heman ho oba mo flem so obesra me oba ye no na me ni di nkomosere na ase ensheki mi se me ni nkomo nsere so bi sam sa de na me se me ho mfa me to wakokora wan kwana ni je so saa na ndo koye me wo ye awo ka me na me ni 1 cedi e wo me ho nti ye me ma me elasbon o mo ye ntafo kakla e na me chiriba me ni so ye ntafo nti me chiriba ni di ka wo ja me to obehwe de me ye no se e bia wo na aka me no onkofa ka me na me se ata onkofa ka bia ma na akofa ka ba me ni 1 cedi
me de be continue me be kire no sister oli me kofa ka ma sese enti me kofa ka ba mba me awano na pepa wani wam ni so abusia ba bi adru no areho has come Uhu se wa wo yonko bremo na je se udi nkomo kire wa wade se mu nyina bra Facebook wo eya Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube eya Sompa TV Twitter so ya Sompa TV /Sompa FM Umoti TV decoder no so no mesrao dwumedie Sompa Nkomo Ebola ewie etwa eguso ababa wa ye friend Olivia Sapoma ya wakona wade wakwa akohia yonko se yonko na dane ne ho somro afi na bebe akeka kono areho no eba na so ni nyina mu ne beto adwumedie na so oli pepe wani wam ni sio ena ye dey ti minu an ko fa ka ne be no de kakla tine mu no ne kakla bai ti do be ni hwe de me na to sim na kakla si stoli mamiska man na mse kakla mini 1 cedi nti safa ne ko okọ aka kire me ma me panyin so de antemage okọ aka kire antemage se me no ba francho me sika be short 20 o ma wiska ma driver no 40 cedis ena minu an ne driver ni sa tete sai call heman yeso ye won heman new site kwan ne kola anye o sa ne call na koji sika ni bi o call ma ta no na diska ne ma no na me wo ye nti me wo ye no emu ye de na me frɛ be ma ne se mini 1 cedi but hospital ye ma o list krana o sa wo wie sa se ne me bi wo ho ya wo sa wototo se me wo wie na se me nya e de anim gwase be bem ti me srɛ no on send me sika na o send me 2 million na me de toto sa ne ma na me wo ye ti me frɛ be ma ni bia na sa me kate call na ge ne nso afrɛ me mpeke ge ne call me frɛ be ma ni bia na me kate call na ge ne nso afrɛ me mpeke ge ne call ge no wo ho a won frɛ na mom me frɛ be ma na onu kunu kasa wie ya no no so call diso ediso oh okay to aso be saying bebele fisa won ka me na me start frɛ be ma na bet se ge no ni me se de me sitie me dwopa bet menye papa enti wo hu se wono afiri preko pe ba me hɔ a anaso no afiri preko pe frɛ me se oli ebia wo we ana metia no enti wa amfrɛ me wa ma me hɔ ena me frɛ be me frɛ mi sister sama wo ma wo ba nyankopon aye wadom wa wo ba ebusiafo ye nyina hasenum na ye nko computer so adwade mra taw ye ba enne Olivia Sapoma na sem no dodo na ena akechire ne be ma no so ebebo enkomo na ebusiafo nka ye na wo se ye hia wonom enne ewo dwumedie so no yetimi abo e de awura wonom dim yare ya obi benya nso a na free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso eni Universal Natural Clinic adaromanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho wo poso ta ya wo ya eye no mpemu yare Universal Natural Clinic sabra ene massage ni bia be fu ni amapa ene animdefo ene wo de be miemia kakran kosisa won so benya wayares ana wodie no eye tridi yade malaria typhoid yade di ana hepatitis yade no ene hawo a eye Universal Natural Clinic ana mekan for dia mawo yefun yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo nimdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wokọ wanim kakra won sani fa so be ho Universal Natural Clinic ana fraying e was 0556-244-102 and now 0200-158-272. Universal Natural Clinic. Nyaminti ubenya wayarisa. wo medi ho ya pao ne nemre musa wo mfa wo a enye Tabita Clinic e na wokọ me de heba de mi nkọ biemu ya kwa abre be kwa wo hu hwe ejadunya abotre na Tabita de omu da soronku nti masichire ya de obetimi ahwe me mema sem so kofam o me dwonso so a me te yaw na se ne machika sai tutume na me nan so aye titiriti ebetimi aye sunsumu ya de o o ya sure me dwonso tentem na ma me gidi se me prostate ho atochima na me ti se ne ne fanisi dwame na mani achi woso
me stroke cross one shot stroke den ho bajim ka wakoma to yam tabita ene wo last stop omo na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na omo kira kwan wen tabita ewo kumase sofolai woni alignment ene die animhwe ewo sofolai ene patase kwantempo no so enkran so owo medina firestone footbridge wa afei owo takwa ena takrade telephone 0260 1962 19 0260 1962 19 ene tabita ya pomodini Jimmy D ekwan papa won sa betumi aka osika a wo hia intemgyinafo biara wo zipay so no won sa betumi aka wo MoneyGram cash pickup token ko zipay mobile money so asanso edi 10 cedis kaya asanso de kasamre apay wo so yi wo sika wo zipay agent a eben wo netua entity ekitwe bi pe yi wo sika abie biara a wo pe a ohaw biara nimu se wo pe MoneyGram fa wo mobile na bo *270# na fe wa bo option 7 na wo wia wakoyen agent ahoduo pi a eben wo akoyi usika yen ho no nia wo pe na yeye bank for bepon na zipay mobile money de ye bo ho abre biara Jimmy D akwenye bebre a akwansidie biara nimu na emum kai se nsise kakra wo ho 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womagidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Abusiafo yana mu ase ema mu akwa ba no mienu abapa wonsima no mienu e ofidue mu ase nom Sompa 93.1 kasafidie so ena wutie Sompa Nkomo dwumedie e wo so no na TV no so eye Sompa TV multi TV decoder na sanso na Facebook Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no so eye Sompa TV Misro ya na wa like na wa comment breast safatem no ya bekenka mo samu amode ababegu woni nyina na adehye so atimi atemonka na wonua so afa adesua enso e de free say dwumedie we se ne me catch us here will be e catch them eno nti wo Lydia Nyakopon aye na dom wo oba no ena ye dey medofo mbacho na madam fo ne ba ho nti me ni me sister kasa no ho o mi sister nchen ena odi dede ye e ba ho hospital na be yi mi free ho ade che mi sister si mi niema mi sister ko e ba edwom ono an si mi niema on na sola homache be si mi niema ni mi di nkomo ba me nchen wadam fo na osusu se wa na wokunu e twempana no ba chan okay oba kra na se mesi mi niema na ni buwafu oba na mesi mi niema na ni buwafu ti me de me ni mi sei bi a me nuanu ni nti na o yesa ye nua prekope ti be ma na nso so me wo ye me wo Saturday Monday no ba wan si ho biem wan frɛ mi biem sika ma wo ba odem seminar box emo de hyemu 5 na anwa fry to nketo no ena oto washing powder eno ano no bidie sika ma nkuto sika ma bibia sika bi ada owa ya no mo de ayi bidie sika ba nkuto sika ka ho ba chan ye be yusunso hie nkuto nso de be cheche akwala no okay ni nyina ya be ma na ese to ba chan se me yale sa no doctor three me book ni so se ma me nya adwuma bio ko se me wo ti na me ni 1000 okay me diska no ko ha dan ti na me ni ska ye operation na ba cho da bi okay entie we nkuto sika nso so ama wan frɛ me bio ti da bia na ase agyenjene e da me so me nka nkyere bi de bi gen be na me se na afa de me hu se
bibi ye dey e koso no again ntafi se sa mande na oba ho no no gen odai na ade chen benada gen ni siniema ogina ne nchen ne bonkomo ko hata niema no esa betina ho sisa ko hata ntimi pie be na be ma ne so be de wa ye nkomo na opese wuti bi na msi me meti mu nkomo o sise bo ho bie bo mami be ma ne si upi o be de wa be ma no eba oho no na wadanfo ni isi wo niema oba te onya yonko bremo osi ni niema kora ono aba na wasi niema na wadwa eno wadanfo na nkasa be si wo niema na wukunu ne baaye ento okogina ha ne nchen mi pio me hwede we musimi di nkomo na okọ hata na one ne ko oba na me se na ayi ne baabi ana omko hata ne mu twea na ba cho da bi ye fie ni ye nsinwie papa nti valanda no tu pie kwa amonte na wakọ hata ne na okọ a ho no wontimi nyina ho ntwen ni nti no ba cho da bi oni ni ba to anfa ne nsa nsi bidie mbacho de enkomo na okwa na odin aki se ayi ye friend kuafo ne ayi ye friend se ne kraman no me pa chan no makọ hata ne ma no person bi frita no afama no na osa ne ba no masa abeto aso nti mi pie ba na be ma no so be ye de wa ha ye nkomo na apese obeti binti ya gya kana mso wada woroma nye nkomo nti na mba ne komo de me nya akola bienti na mde me ko shede be ma na amfle me misanza me ne nkura na what say da ana akura say ya na na o ka se kwam na do wangasa me koto aduane kura belo oh okay into oba dem no so limi ko na mi hye obi wo hemanya ba be saba na msuo mate wa ma metazen ti wana ga ni wura dem no so de mi wura kwa na msia no so na wo ye sure say okọ no be saba na mse adenti na ubisa saa mirror na esa wadanfo no na onim se wo nti na ofre ne mirror wo fre wo kunu mirror me fre na ejabadu na eden na ono no fre ne mirror wo fre wo kunu ejabadu but wadanfo no since wo hia ne nyina no fre ne mirror wo fre ne mirror bacha eno o se ade mirror akwa na konno na wa oti awade ase wo ka ejabadu na obi free ncha ba mirror na wo sua no se mi se jani ni mi rani nyina ye pese jani eno adamfo ni mom bisa o se wo gidie se obesa aba so ye sure se wo kọ na obeba bi wudie na msia we jani ki wa nti obeba ampa wa ama di 3 days wa ama enti ne ki na ye da na onyaye se o de spare adwuma mu die na container ne nso so ye ma oso beti watum ti container ne de no eno oja ne honom no ayo ena me de metete wo ti gane ba me ho na be ma ne nso mfele me oba me ho no me wo ho na kikikiki obetena me nche me ba no nso so oje na agoro fre na ejebedu wo de ejebedu na eje me ba na agoro nti oya na akra na bu na ni chie na me nti ase na osuange Sompa FM si otena ase na ne phone da me ne mfimfi na mamba ne no fo me hu se me kunu na fre wa store na ba na ejebedu wa fele ti o peke ko na oje me ba na agoro still na be ma ne de o ka na oka na ga ne so pese ohun se wo me ho timi hu an na me nana wo ho ma chiri ba mienu nso wo me ho timi hu an se ga ne de fo na ye de epi opie ye okoye na me frɛ be ma na me simpa cho na wote se no se na me sa na ye oyentu nke wo so ni credit o so ni credit be ma na yira wo ba chan ese kita akura ba ko dada oni credit every time wo de be frɛ ba chan oh okay o so ni credit nti me ye na me se na wonim se ohema ba me ho no wo frɛ ne na me wo ho de na me de kwan a de me fa so no me nka hwenkyro se ye no kura se ohima bibi ko no was one ne me yenu ntam de me je nyankopon ese nyankopon na afa na reto ma wo me de me nka bibi ancho me de wo hye nyamensa ho na okate ko no if you wanna cry the any nye easy one am block again the number wo me phone so baby am ne again na again so atu afiri bu ho abetena heman ho na makotena be han dan wo hobi enti say boy ne ba eba gen ho but if you for no so ne me ma me bo wo munim say mimi kunu ne boy no today be oba me wona me sister so aba me ho ko na say me ma antena me ma me ko han me dan minister ba me ho ko no ko tutu ogina sombi mu no say ai jabedu ni gina na asema da bi oli kana ya ampa metete no ti minister ne hwe na o mani ko wura na o fle me de asem foforo beba na me ba panyini nso o ko fa mba panyini na o de ne man ti o fle ya me ko na me bu afu pants na ebufo ni nyina akogina akola ne so akola ne hwe de mbu afu no o sem papa wa na odi em de ka ko papa ho ti metia tia wa ama na me ko fi ti me o hwa na o ba o se won kura se sembe na abaye no o ko ge ne ho e ko hwe se wukunu wo ho a ba chan but ma ngura ba bi ono ne wo no ti me ba na ye no se papa wa ha na odwane ko no no nim se de we am bu asimefu mebo no na ko ye ti mo ana boy ne ben no se
un edie be nkurasem na abeye ukunu no ana boy no bacho mi kunu no osi de be nkurasem na abeye nam se na so ade a wo ye na ye na wo momu de bompa ye ma me na me ho nsene sa abele die moja ni kulo wo me ho timi nya hye na na wo hema ne de se bibi koso ampa de a ekoya me de mo befa so nya bini ti wo kọ na me wo tisi fo manam se papa gina na me de me ba panyine ne ma ne se onfa ne nko na bebe odin be ko bi ontimi ma abele onyi ta na abele akwara no so ade akyi a obedidi na ni nyina ko gina me ma me so nto onfa ne nko na ofre me ma me na oba ho nso kro nko chia me ma me onkasa me ma me ofre me ma na ma me kokwaso no man need me koja odin koja me sister tidi be 3 days me block again number e wo me phone so ofle me anu nyam no akoji different lie abla se charge kura na me de ato so anka obetimi akome na ho no ne waba me ho na anka yi ato yi odi different life na me se bla ewi ase bone ekum bone fo na so onu nu bi ya dia di no kura kire wonu ya no ti se bla me blenyi na wo hye me nkuna ye wo ena wo tai we nyina echi na mkate ko no wo sa afre me na me se o ma me jiga me ja me ba na wo de ma ba bia wo te na de me no obeye no enye papa na me kate ko ena me se to o sa afre biem o sa di different life na me se o keka me wonsem chire me kunu ena wonim se o ba me de mo me kunu fro me hu ko me sheda na ma mo wa mane ma anya hu bibia ankyro fi se wo ye nipa bonini wonya nipa ubekunu nuntina ma me wahunti efiri na ekuri mfire me biom wo hia me ya menim usu nim me nya me yonko no me daase ne papa ya me wo ye me na mkate ko no te me kate ko na ne so ofire nsu okɔhye ne dem efire nsu ne fie bosom se me so okeka me wonsem kyire me kunu na so ongeka me wonsem kyire me kunu ne krom bosom ne ene mini why na say ohema no why na say why na bebo amane ye so ohema na ye owie ye no na nsini ni tirim na okaka kire me maame okay to okaka kire maame na maame sa ohima we nyina akosumi ya me kokwaso ana na unya abotena maame ma na won kan kire na se wabodua de ya Olivia nyo no nkwa na me banti ya mpese na me maame so yo ba tan na otete wo ho ya mpese wo de charge ato so de na okuna nyo no nkwa na me ba because I will better my father ba na BBS no ntimi amebo mama ne no ahwo de ma bodua de ya obomi dua ekumia ekube ma na emfa be ma ne na ase se kume nso a emfa mabusuam de ope ena ase na se kube ma ne so emfa mba panyine ne na ase se wadamfo na ye bia ukru no so ye bia de na ase se mpacho se de esi nyina ne se be ma ne se ontimi nwale bio ono oba ne da so te wo ohema na se wadamfo no no da so te wo me mpacho se me be ma na me reading ntimi nim monitor ne biem so mo da so te wa na so mo na so nte wa o so ontimi nwale me bie menye me ye no so amama konhomada me wo ye nso mo makonhomada eka ena edi manim da bia me koka nsese nso me ni si 2 rooms toilet and bath wo sasa sese me rent aso eso ma ache no maka wonfi ono nso rent aso February ni mu otimi akọ wie dan na tu akotenem but me rent aso wonfi sese me fiera anso sese oba na waba be yimi niam ato agu no mapa ne che obi afi de wonte ase na mpacho me de bedam so mo na mo ka bi wo mu nti mo ka bi mame afi nso me wo ye na masete ya mpam no mpam onfa me ko hospital no nko ye se de ohun mi se ne sitie no onya ne saa pepepe mfa mame na container ne nso so a me ye kosi me ofa asase so a me man iska so obebo so no wa amoso na onye mame mpacho no nso me no obi antena baby ente keka biem edan na woni ne si ye no se odo na akwa ne ye etim mpachan wa wi etim mpachan won so rent as se woni baby a wote mpachan enti wanya da won che dan ni mo normal o de fama me okay na de ebiem na container ne nso so a me man sika wo ye o ka che me so okobo so wa amoso da susiwo almost mame me wo ye no so maboka me hia me sika wa mama konhomada menye me ye nso wa mama konhomada me hia me sika na afi nso so me wo ye na masetete on fa me ko hospital no mo nkoye mane nya tse de na tie na wo hu me no na wo ko hospital ya dai wasete ye mbachan ya then wasete o mo na tie ya na akura ni ntime ma mbachan me wo di kan na de otosu mienu no okay nti ama wase ya eden a o kwai da mase hu okay asia na se emu na nkasa asia na nkasa ekwan aba bedem me pa chan adentia o mo anye ne ya na wa nkɔ treatment scanty o mo pam ye no anye yi timi sa akɔ ye no mo ka so mbe pam no mo ka so mbe gimi sika matena wa ama honam na ye din
oh to on beji miska me kache no so ni bi na sara wo sem we say wo hosa ba chan omo ka so mbeji sayenti wanya bi be ma no so anya bi nti akwan abeda wase o man ka sika ne dodo nti omo kan ya na me se mate na minim se me wo ho ne de nkom be ya ama me to me no me se matena se ama honam na ye din saa tama me wo foforo na na mba ye de nkom be ye nti me nko first camera na omo nya mama mo de mbe ma doctor ankasa enye midwife ne be ye me kekan wo so ni bi edi sayansa na wo sa akom ka sa honam a edin nti omo ntimi ba cho ne menya 6 months wo ya ne boso bi nsia ne mu nyina na be ma no stead a no onfiu ba cho da bi me wo frim nge na wo de sa ne ma no omo ne ade ne bae ne no ano ba chan no ano no Sompa FM. Enti be ma ne nim se wase won tokro da ho ba chan ma bona ma ne wono ankasa de nani ahu ba cho da bi kwa utokwa na no ho na na asa hefa ba chan me ba na ankasa ho no e na omo teye omo te call form ba chan anti amemu na bie ba chan okay enti se no wase ne ente se de ohun wo no ana wo kane na tie no ba chan o meka wakosua kuma ne san ka mo biem ba chan ya friend sen Kofi Bedu ba chan eno ano no ba chan na so akwa homa afe ne sen ba kwa homa ne so me wo ye menye mboso me nkono ama ma wo nso ma wo ama mbenya afe ne boso me baako na se kwa mfie mienu no no enti wo ji wakwa homa on sa mesumo no sa fa wo dan ma na wo sitokro na wo no mo te ya no so na mo ase aban no be ma bi ani wa wo pe huro da bi enti obi apede a chie ye chesa sana na wo ye ne na tie enti o me na ensan chibiem nya sa ba chan se sa afe on ka bi nhwe ba cho da bi o fere so obefa bia na wade ni nwuye ni ntia oh eni ma adwini eti wugidi yes said wasene ye nim said yes aye said yes aye no se be ma bia onim wo ba wo nchen ya na ni enka one wontena ba chan ama wasene mu abai ho ba chan yo ebusia for Olivia Sapoma ene no bo nkomo no na minister IBJ chief executive producer de ma Sompa Nkomo oni abrantie Kofi Bedu ebo enkomo ebusia yenkwonkwotie asamu a eka chensa baba wa nsamu a wo kanie no de wo say yen no credit do canadie no kana ba di woman say ni o ma me ni o papa ana oma oma me nia senyi ana omo ma me no nana ene na etna ase no so e kan ye no wie no ana o papa ne ka say da bi o say ni ba omukuru mu ho na ni nua panyin ni nua ma no so wo ho na asem no so de me ka che no o se nsa de betu o mani ni hu se ma ya se ka fa ho fa na e hye tam bia kan famra na dru ho no ye frɛ papa ne sɛ ke ba no se wa ya problem ka kra nti this was a problem ni bi na is okay nti ade ko ye ne sɛ papa ne frɛ e ka che sɛ that day no say in the following week emra by penina no di ani mama yakɔ no so yare koda hospital ne ade nti na ma asem na twentwen so abedru pempenso fie no so nti no afini ye se ke bitimi aye de akɔ ne ne abusia na akɔ akɔtena na mi wa de kwenti a otima ma asem no so de aba bedru Kofi Bedu Kofi Bedu bakum nipo ana mami mi sa we say yo wo kunu no nya sure say wo ka cha ne say yate wase wana mo wase aye ho no eno nti na won fi ubie mu no mba cha ne mintimi nchire o ka cha no de na sign bi o ye sign bi cho na ni mu nyinya ye say na yi ni sitie me friend na me ka cha o ka cha nse me kope nkun ya ya amfanye kope de ai nkun ya ya fire de ai emfanye ho ebeko fire hen baby I say ye no me pa cha baby a yate na we mercy kan kopam no nkun ya radio de ma me nkokra na yakobo nkun ya ya bidin ebusia ba brantia ne se omo ne ababa wa ne se wa ne ma me ni nua mo ne abusua bi akohia
ɛna dadaada yɛsɛ wɔ mu bɛhyia papa ne se deɛ wɔ toatoa na sewa egyina mu bi nte yɛ kɔ Olivia sewa hɔ ne ɛno na kɔbɔ nkɔmɔ abisa ne sɛ asɛm na bɛsi n'ani pɛnsɛn ɛna ne ɛma siti sewa wote me nka ma han hello sewa hello sewa ma han yes ayo na sewa bɛ na mene na ka sɛ yo adaroma okay wodi de sense wa if I tell you to comfort yeah me name comfort na woni Olivia so one patch dum TV na say twe ho firi ho na kasa fa eye phone yeah me name say aha ma kwane na Olivia woni mo no me brava no okay oni ni ku eye ro kofi bedu asem aba beto wanim pen say na wonim de fa ho me ba ta wo say oni ni kunu asem aba beto wanim pen matena wo masem so pen na say na wo sinim fa ho be ma no obetie be sre no ana ya kiasie me ne me bride ya kola ne se ne sama ne ware no wo ba ya ne ho ade amamre kwanso obaye no ho ade kama ofie maaye na ja wale no de no koye ento ma na nyinsa ko baye na mo baba ko na napu ena ana oyire kisia ento mo ana akora ne ba se no ba ne papa ma ne se on ne kunu nyame ayadum amo manya to aturi ato ewo himayo se entini bo ho baby enti wo mo ase asidan kakra bi wo ho na ka dia wo mde bobot ena ne papa ko cha ono anafu mu lia e ma obey ni okun so mfa nkobọ dan na mpanyampa mo de ka be fae na mo de bobọ dan me pa cha wo eno de ya huma wie abrantia ne mu si nkonwa no e de ba sempote na mo ka de fa wo no ma wade no ho ada wo be ya ne ho ade no da bi osemo si nkonwa bi a wo tena mu bie yeah, okay. So why that's why? Yo. About comfort one faithful. I will see how for me so me the comfort so. I know me say 34 dinti am in time abreweti and I say me am ya abreweti ya. Abranti ne ka say mo na busia for say mutie ne ya. Oso one ababa wai e papa ni nua ba wo na na bi no ono abusia for ni bi kosi nkonwa so say wa say o ka so obeba ho nso no wo maaye. Why dear na yemfa kofi bedu na waka na asem wawie yebekọ abadwafo ho na Tabita clinic so for like alignment and share dem ho e na wose wo to amika na ja say wo twen wo e wo ho se bra na ebeje wa ya resaya de keka ye bi te se prostrate bema wo de na ye kese ana so ha bi aba ho sanso na chematie bi aba uni pedua ho e de diabetes se sikire ya de aba besue wo liver na sa wo brebo e na wo sa kidney no e ho sensem nyina sa hono kro bi na aba ho anasa wo de no akodru se ensu agiragire mu yes brane enyo kidney transplant ni nyina da ekowie ma Tabita clinic ye de bibidro kan na etu nyalewa se yes de ha wo bia be ma ya mre yo aba be ma semo bomoden eyeto Tabita clinic so for like alignment and share ni mu ho enkra wo madina fast for bridge ho what atomic roundabout now be hu na sanso na sunyane takwa ne takra de why lab test awodo nyina bi scan service awodo nyina so ye bi wo ho massage papa bi ene won kasem ha ni nyina no wo se fabla na won siesie mfama 0260 196219 0260 196219 and now 0203 347 647 0203 347 647 na Sompa 93.1 yaba Paul Wamantem so sredi kanfo yaba ya ka krabi ni anya finhia mienu yenya nyini bia de na so asia sese yenya de agu yenum no enya seketo away ya de bo adua e de papa enu nam so yese
deɛ wɔ fruit duapa ne piano what one ayɛ adwuma nso ano ayɛ ho ayɛ adwuma den ɛnkyɛnfoɔ no wɔn mankasa na ɛbɛbɔ waba so ɛno nti no saa bere a yɛkasa no National Communication Authority for wɔn ɛna hwɛ da ubɔ enwuma ahodoɔ nyinaa so wɔn se wɔn ayɛ ɛyɛ radio stations ɛmaako dum wɔtwe saa nso na wɔn se ne nyinaa no ɛyɛ sɛ nɛ abɛɛfo kwan yɛ timidity radio digital audio broadcasting no aba ɔmɛmo atɛnti ebia Kumasi awotie Sompa ɛsansa no yɛ abɛɛfo nti no baabi a wɔwɔ mɛmo afa na nyinaa no na wotie yɛ live ɛwɔ radio so deɛ hia ne sɛ wɔde no radio anasa wo TV no ɛyɛ digital abɛɛfo deɛ ɛno nti ya no wahyɛ no nso asɛm da aba no ɛyɛ na wotɔ TV anasa wotɔ radio bi a mesrɛw na watɔ abɛɛfo deɛ na timi aboa baabi a wɔ bia wɔ mɛyi mu no watimi ahwɛ na watie Sompa edwumadie nkae ne nyinaa na timi aboa o ana abɛɛheba clinic nso ɛsɛ yɛn kankyɛw sɛ tano so patrapa new site ɛna ɔno so sɛ ne ɛwɔ bɛɛma ya wɔ bɛɛma ho nsɛm enkoye bɛɛma atwe akoma ɛsɛ nkuruma afɛ na ɛfɛfɛ ba bɛɛma afɔ ayɛ hwia wɔde wo ba mesɔ no ɔkekem ɛnyɛ dɛ na ɛyɛ no na emom upida no ne nyinaa ne site sɛ paneɛ ɛwɔ wɔ no fibroid ne nyinaa wɔsɛ fabra na wɔn to aseɛ ɛmfama ɛtrɛ yadeɛ yɛ nimguase yadeɛ ɛyɛ abɛɛheba clinic ɛhɔ ɛna wɔto aseɛ ɛde ama wɔ yadeɛ kekayɛ bia no sickle cells ɛka ho bie no wɔse wodia ne sɛ ubetu anamɔ ɛde wani akyɛ tanoso apatapa new site ya ɔbɛ apatapa junction frema mi abɛ wɔ 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 Bomodia and the Ghana yedin panyimfo no kura se sa hwɛ na so man mu ayɛden atukwan na kɔpɛ baabi fa sɛ sɛ bɔ ɛno nti na akwanya bia ba de amani pa mienu pɛ yɛso pɛ so kɔtena Europe abrochi man mu kuro bia so anaso ɔman bia opɛ bia no bɔmɔden we say ɛyɛ nipa mienu pɛ ɛna yɛ pɛ wɔ no mu nyina nso mɛma ɛna yɛ pɛ wɔ no bɔmɔden na we no kwa kɔtena hɔ na kyɛ sɛ wadwuma nso so ekita bɛfoa 0241 272990 0241 272990 Deepa wanom di no abedwa so ye nya binom na entimi mu ano tin di pa heba mesha no wase made de 3D typhoid fever wanumu ato ona ma ye wo ye no nyina no wunya di pa heba mesha mesro no nyina we etu ase apamo no sa so na gastro mesha no so no stomach ulcer ye from krono no so etu ase na menso plaques mesha so oba fichi kromo ha nyina no eyi e de afiri open dodo mo a misty heba kuma se jeff heba Kesim pena heba wa Cape Coast na nimdie heba so ewo tade na nana boache heba wa enkrantama so no obunsabe kana wo na Ekus Pharmacy enso wo Ashaman 0248 778 899 Ma Mary asem na wie ya no ya tie ne se baba wa no mesramo ai na sia ye ho ai obekwo wo abi wo a wontimi nwo a ya anya no pressure ya eya ya tena sentene twa na se ho no mesrew ehwo no sese tokuro foforo asa abeda ho enti wan hwe no onya bema foforo ne na eda ese na se kwan na kwaya miensa no kwan bi so ya se twumua ene sampa hye so twumua ya akosua kuma eno na sampa nso ya otokwan no na eno na eye omo hye afia na ewo ho no sese no eye sim tokuro foforo asa aba abeda ho eno ne areho sem na ewo mu no na bema no ose won pɛ no biem watwi mu da wie say asin ni nyina afiri mu nti ho de obi ampɛ de da ho no ma Mary abrati amedase wa kwanya odi ama me na we ne de ma me nsa se mfiri ba bia asa we interest wo no wo hi o wan so ba wa japade ne wo ma me awesa se mfiri ho na de tiansa nka enye bibia enwanwa sa kenye bibia nwanwa emma de efam awo ba niema ye fam ne de bebre enso nwanwa se nyankopon sa ye de eya na asa besi ne kwam aha gese wa hunu na kwan na ujeja ho de na no na nwanwa so Olivia de te ho twen eja bedu enisa otena o de twen eja bedu doctor ne so me kra de nwanwa ne se unse se wo wi a ye pam ne hwa na wa hu treat a na em se ye uwi a ye kire wo se
bia obetena nsu hie mu yese ze kura okotwe ahoma no abi owo ya omo be fia empeja de mu odu ebia nsu ahoma no wanhwe ya se de ebesi ebetete ho no wanhwe ya abeka se bibi na abete okotwe a na chese wasai obi wo na se ane de sai na ye pam no nya se no anka se emza owo ye no wan obia na obia nheda eni ne nchen so no obi wo ne nchen a enka esi anemu eye de ye ma bebre enti nkanye bibia enwanwa bebre nkensa isa ba we ne de so mfasi kamlo ma Mary se sika no ka bosi akura abone kwayo ono so no onim se be kokoro no beda hosa bosi akura abone kwaye entina ho ma ade na ekuro ni wuwie ye na ho ye entina ye ji usika bebre sa no minim de enti a wo de sa ade na etwen eja bedu abetwe ho manso de atwen eja bedu eno de mesere kwan bia obefa so a obekwa akoye ama asi anemu no ye na ensi anemu ti eja bedu tie ye nso a enam so ena saa de na yedei aba enti fa ho sika bra na yemfa enkonko siesie no because ebetimi aba se bi wa aware mu ye kɔ no aba mo kɔ no aba ebetimi aba se ye wa na obesa abefa enti bomoden ase odi ehon sika beba na de tie ne se ehwe eja badu ya ewura yi eka no ho asem Olivia ene ne eka no ho asem ya wa nhyeda ohun se aware mu no ema ye materials ema ne ade a be ma ekofa na wapam ode amatela ni na wapam na wahyehyɛ ne kama na ode ahye na hu mi na ko ye material papa o wi sɛ osi bɔ no homɔden na odi ni dwa na otimi gi loan oba timi gina ye bold gi loan sɛ ode ye adwuma na kyɛ sɛ ɔpɛ brabo ankasa wa o ma ne ejai na adwuma ɔyɛ promise no sɛ wobɛbɔ ni dwa tire efiri ho ena eniema ekọ achew ye basa nti mehwe eja bedu no ankasa ofa ababa we ya ofa ne bese no ompe ono no ekwan ya ode ne fa oya ne sex toy emema bebre eware for purposely for sex but so ohwehwe nipa ne kra ye die na bra bonko so de because ohwe ababa we asem a onyanye mo pe na chese ntawantawa ayede aba omuntam no agya no hokofa oba afofra a one ne bededa because bia onyem a ne ho kra anya akono ana se bibi nkoyie na no na meka wa se aware ya adventurous aware se unya koye oba ho ade se wo ware no a eniema ebesisi mu no eno kura na ma unyini emma wadwene mu bie wani te ewa aware mu eye adjustment commitment chese mentment bebre ene wo aware mu na afa mu anyini na mokọ enti aware ni di mfie se dan a obiti wa onim se efo ama da bi o adwuma ewo mu ankasa enti eduru adwuma bra na eja bedu adwane edu bre wo se oye adwuma ewa ababa we hu wa aware omo anu adwane na kire se ono ababa we se odono a enka onye saade no eni nti aja bedu baabi a wo de ababa we adure entitim pronseye enseye kura bra na befesi baabi a na wo se esie na bia obi pe no obefa wato aso ede akọ na said ye wakọ akọfo obi fufuro ọkọfa na pass eja no asan ababa we ho I think say ni say ye de suggestion ye said ye tie ni say otoa so ebio eninti omra na omra de sesa ababa we ne nsaka ewo de edrum no onfa ne chefa anya de emma no because oye oba opese obobra mehwe na brabo ne na yi a na de toso nso aware ye mfa namfo sem nkwa aware mu esusu jid adamfo di wo aware mu ba bi tesa wo ware di a wadamfo oye gate achi o eni ehia adamfo because adwene eda nipa bitiri mu no obia nim nipa nya nkasa eni ntisa wo ware a susufa wadamfo to the extent say na wo fro car na wo hia na tuan ka sika nya wo na wo kire ne de wo hia na ya ne papa wo hia na ya wo na wo be kire no nto hote wiase onim se ya papa ma Mary wa ne papa si na wo de wo kan ne hye
sa adie ma na dwen ekọ mema de omo ha ewo emba ho abrewatia medase me maame me sese champon sa baba wa no me de ho na hia me obi se me interest wo eno wo hia wo eno ba wa japade no akosua kuma se ha me te ya me ni nyina ho na de sika no abrewatia so I agree with me there so na me ya adwen se me ba ho papa me wo pa a chosi menu ma aka yo dia wo se invitiase no wo mo twempra emfie mienu enti no me mom de me ntumi nkase na abrante ne mpe ababa no because emfie mienu empra twen ansa na obeye ne ho ade aware no enu ntino na odo ho anya sanka ontimi enkonkoye ne ho ade na ababa enso no so no na wo yo obi a na wo pe aware no enti ade a obeye ama awade na gina bia no ena no wo yeso okope bosia na ode ye adwuma be ma ne mfie no kura na bia sei na echi na ya wo mutana be ma ne ni suma di pa no na ese nkono so no wo fa ne ho adwene na ade ba ko ne se wono a ne kokuru obeye otwa toyi ede ko hye be ma no ensem aseche ne se obi nya wadamfo woni ne ba bia onye wadamfo na motibro no e ba ko so enna waba be ye waye efise wawo enna waba be ye waye aye na oye awo ne sempa bo no de fa hin no de ko hin no de brewo wo de abrew na eno no chese wo de no e hye wukru ensa preko pe te se na ewu nua wo ma me ba wo papa eba eno na ma be ma no so nya interest e wo hono mo a wo ba yi wo di na wu nti no wakata bibia so ena be ma no so kata bibia so na wo mu di esie no na awade ya gay koye no ne maame boaye ne papa eboaye tene senka awade no ka etumi ejira na sanne ya okokọ wo ye no wana ye no wanwa se wo bia ya sebi wo papa kura akọwuram akọpai enua ama mo di abọ mo da so no mo ne ade na sebi wawo na wasiate ya sebi abepam wo seminiska wotimi gi loan so e de ye adwuma wo maame etumi eboa wo papa etumi boa na je se be ma ne ho hi e na wo di epra ho je se be ma na fiska amadia e na wonye ho na wo di dem se ya to ka mu ho no no ya kosi okuma no ene ye fese ya to e hia no so no e wona ekwan bi eda tokro e ma meda ho eya ho na ate atom na saba ko ne se abosumi nsia no ya adie ne de ho no aye denden esa ya afio okoye ni mom na no wanya bosumi nsia se wa wo ma ne be nya afi ene ho no aye denden ensa na won betimi aye ho no bibi na o meme mane no de aye ne mane bibi won ne bi wo ho ebe ye yiye na mom no chese asem ba kokura ya meme ntia se ne se sene na wo kanu no yakoso kuma ye japade ejapade pa ye sombo a sebio se wotesem edisi wo na wotra wo to so e wo fom na be ma di wunya na wo kanchi a eyabosom oda eyabosom pa ye ebetimi akum be ma ebetimi be ma yare ebetimi be ma abodam akoso kuma yi na nwumra me ncho na nwumra program sababa wa bi sadi kunu be ma bi odigi ni di ye o se kosi o de bone tweso no de abofom o de bone tweso no de abofom sa o se aye se anya ba nya brate no eyabosom abrewatia me se ye bibi eyabosom wo kanche wo fa nwi wo fa wei ejapade be ye wo so bia wo kanche se ne wo kanche no na watesem na wusi wo no mo no wa wro wo ho na wusi wo ye kire emma nka mo ha mo kura se ko fa ensuo bi eja ko bodua ko fa bosum bi eja ko bodua ko hweku mai enchew enya wo hwe okono okodibia in here and you beka brofu ni be order in here pa teacher ni o kam brofu tantan we say asem na hia papa mayanka emaya mi tumo fomu obi amfa bosum emodua da ipamache ma wo bia amfa nyankopon no mi wo bia da ma be ma ne ntia ase we ye me no mienu dia ya nchi ye na wo goro me ho a
mitese mu a wa wonim na besie eno no yankwadane o yankoya ne hwe bibie ni wa ya kyese benya ade on na yese ne me kan se ade na japade we sei ya de je dan ya de je japade ya de je japade ma ya maame nom ya nsenom ne ade na wo tan wa ma obi ho ahinte wo kwakose no se no abrotia mame sa wo krampo adeduanan no ya edi wanimu no na sese bi o wodi wonsa fa wono mo wo se ne esitie na kakra na ho ba bia ante ahoma ya ye de pam ase ho no enya de ya enane wodi wotrensuo ni na sa de ne de enane ya mfa homa ya yi ahoma eno ankasa na enane na no ya me nwanwa enye fa no wo ye ho na je na wo anti woni skenti ya pam ye eja ne sa ne e wode menti ase na so menti musam so ya be ko ya enti na ma misa no ya be ko ho no ya kwa ko enti na ho no doctor bia na se nurse ni bia sa de we se o mo mfa mafie wo wie ya ena de so wie so a ye de nsa fa wo no mu hu se ho na atia na se entiye enti se atia na hwa no wo moye wo sko woni sko ye be ye na akire no watua to no dia no the problem bi so na bia ba ye ntina ma ye sa bia na to me no em say wonya infection me na sanam de bi ho no wonya infection wantene ho ahwe na samre no krasem ne wonimu na be ma no ho ya no wonimu enti wantene ni amfa hwe no nkasa no na akofa sa na magwese nyina ba na sabe o emema mpo no ye hu aye no na wo modo ye sen na ade wo ya tiatom so na ye say so onfa ensa no enkoye be me so onfa ne nsamra abebe enfa enkoye ensa no momu de to be frank so otwe kakra say ebusuafo etrase na sene wonya oba no koye ne hode na ofa no won peni bia mo onsiesie oba no won fa ne ma ya fo bia de ye ne ye mfa nse et wontimi enka se me mpa obiem na say ne say no way okay ya na edrum pempenso bia ya na awofo no wo munyina brande na wo munye o masede ena nua mema no so nkontafo na o mugye nkontase kan no eduru se so o ne nkontafo no so enkasa so seme ka me fie untime ye wese na wonko because man no kra no o so o mo mene no o mo ni adinche se mema yam se wa fa nko bretu abusuafo so enti no o mo ne ho moden na won siesie no won siesie na afa so o na ye japade ni papa kwa ne kwatwi nnua de begu so edi adanse enti adan no ne ade no eba se awade ne begu a wonya na sede pepe won che won fa ne de ma no na enkwada no so no won hwe because say no gay ne ma no ye ne say won ma na kwoma won ma ni sika enti no no ankasa krampo no sem sabio ne wodie ne ede ti ama ne nyina ya basa enti no won hwe ne ma no na won nya oba no so so bo oba no so akwahoma na be me ne me ka cho ne say ade wo bi na wie bi na wo ankasa so wo wonu amema sorry enu ama no anu enti no the law of karma so one hwe if you throw a ball one hwe ya yaw no a wo be yi edi woni mu no it bounce back to you eye duabo esi system ko so be yi awade ne de watra say ye aye ne fam de papa enti be ma no won hwe yie o be siesie no wonya no fefefe na won sum no na won ko ne be anya sa asomdwe ye de asomdwe ho ya na wo nko e ma meka na ujja oba na onya no kwampa so ujja be mo nya no kwampa so ehun susu aso ne ya na wo munya wu ehun susu aso ubenya why enti odon kopo mesel eya wo ye be ma so wo rua ware mu nko ade a na your boss wo rua wade mu amesel odo so me mo wate awe jumedi afofro kra koto afofro ya beto nsuo mu e was Sompa 3.1 Sompa TV na eyenkaye ni nyina so na ye odo so me mu wone waware mu nsam no sen e na ekro wone odofo nsam no de be e na asimu ene ma nheda enkoya fe na wato odo mu ntentan ana fe na wo pese wo remu ni nyina mu nsam eye odo so me mu jumedi so ya wada bia bra anajo
non do ekosi dumienu ahomache na ekosodo so me wati empa so be de aware ni mo be ya akono ama ne ema nyina ya hyehyehye ewo empa so de amao ni nyina no ho afutuo ho nimde obefa e de front ya no ahye no so nyame ya adoma ya wada edi anim ya na ehye na NS Herbal Industry one of the NS ointment aba edwama so me so stretch mass wo ho pimples ne sansan wansan ne honam ani re ni nyina no eyi ni nyina e de afri ho ama dandruff enso so afri ho sanso na awake natural capsules was say what the aba e de amama ene emema eboa ne ma paye no ewo mo eye nuane no nti no ebeboa ama system no ene eba nyina akoye boost immune system no ama wa ye mre wo mpem so na pagya wa ho oden oba ho so no eya na esane ho nya akono sa ne nyina mu no ebetime aboa yesro woni mfie dumienu kwa na se ebia wo ma oba ana se oba wo ye lactating mother wo ma kwada nufuo mesro enko hom enka wo cash drug line obenya bi ewo ho sanso na kofodua Gapsi Pharmacy Delight Pharmacy ene nkokon nso no Wusco Pharmacy ni ade no onsa ebeka Kumasi asenda ni heba misi eba Colinac ene miamia hodo nso no wokwa wa onsa beka 0245 079915 Kanisa Heba Center omo acha kwan no ewo tachiman na waso de Kanisa Heba Mixture ba eno na ebo osisi ya wo ya o menstrual pains ni nyina etu ase na munsa ya de ahodo ni nyina epamo no ama mema yomre yon nso no etimi etu na se de afri ho ebo ama moja no e de afri sane ye ama prostrate won sema de ye eye Kanisa Heba Mixture kuma se won sabeka no ana se nupa nyina bia to Colinac Heba misi eba Dani Heba na enkran so occasion drug lane pharmacy shop ahodo nyina ye no ye baseline shops no won sabeka ba bia etu no ton no bia no eye Kanisa Heba Mixture no na wasa okoto na de tunyalewa ase fra 100247 887 436 0247 887 436 and 0202 990 943 Traders charcoal powder bidie ya wayam no muhumuhu boa yalwa hudo bia de afru ni padua ni mu nititru ne awudro ene efi de afru yafru ni mu mesro ebeboa ma wonam dua no ene ada ho ya pause wo de pause a wonu mu nkabone ni nyina betu ase asokore mampon Pentecost asore no oben ho pe anase ba bia tunro etonro anase stores ahudo no nyina no wonsa ebetimi akabi 0243 943413 and 0260 898914 na Dr. Elder Owusu ani da so ho Herbal Clinic wono ene da no wasebra na wontimi ensa woni yade na ehaw ni nyina no efri wo ya operation wie ya ma spectacles ahye anasa afa ne ekwa operation ni nyina no wo behwe sesa ne ma ni nyina no entimi emma wo behwe amoni ho nsam no etimi agina ye amoni ekane ano agina ne na so wo se en control said diabetes and dry yade stroke ne yale ha enkeka ni nyina no infections ka ho no wo to ase na kwan Kumasi ase nom no owo eye kwada so estate park hwa na wonsa ebeka no enkran enso owo ho 0559 901 234 na ye catch say zipe se waba bomodian na dial *270# and one say misro o price option 2 no send wo sika wo se jimidi ye be ma bonus wo be di wo be me we wo ya ne ye ntete wo bia no na Universal Natural Clinic so ese adro bo adro nteno furniture mo e wa tonso S9 obe bonso mo ho na won to nyale wanyina ase enfama adre stroke ya de ne de wo ka che kra ama wo na mu yale wa ahodoɔ onkasa mu abuo ni nyina so no wo hwɛ de asisi na akwa so fidie wonwaso ene wo de ɛyɛ adwuma atonso S3 ene wo obebo nso mu wa fra doctor 0556 244 102 0556 244 102 Universal Natural Clinic odifo ablotia nwa bay yema enwa be man ye fene se kra Kofi Bedu Kofi Bedu eja Kofi Bedu nti ase asema baba wa ne kanyina no ese obeye ho adwuma ese so obeye ho adwuma because what in baby ana okoshia na ose ope no ana oti ase ma o
nti na se atie no ɛsɛ sɛ wɔhwɛ sɛ ɔbɛpam ɛsin dademu afei so bra wabra wɔne ne mienu asi dankora mienu no ɛsɛ wɔhwɛ sɛ ne kyɛfa wɔ mu no ɔde bɛma no de tosu bio enkora na wawo mu no so no obɛmeki sure sɛ ɔbɛhwɛ wɔ mu de tosu bio so no na kɔhoma no so no ɛsɛ fata sɛ wɔde ma no sɛ ɔbɛtwempena sɛ ɔntwempena me ɔhɔ menhwɛ hɔ na mmom ɔnhwɛ ababaawa no na asomdwe mmra ablɔte onim bibi sɛ ɛkɔba sɛ wokɔhyia ɔbonsam paa wobrɛ wɔ abrabɔ mu nipa paa nkasa sɛ wɔyɛ bɛrima anaa wɔyɛ ɔbaa sɛ wokɔhyia ɔbonsam a wobrɛ yie papapapa because Satan ni Kristo tra kyɛi stay no be so control nyame Yesu Kristo nanso no so on de na adwumu da because no de ba bi ofiri ba nyina no onim akoa no se no sitie na mo no nda ne ho de nkyere no na yeyi nipa die ye nhunu ansa na wo se wo yi nipa bone for no na wo breyie edi se nipa oba kofa be ma bonsamwa obeti no what temperature more than 3 years nyame anya dum ho kura be kwako pesika de abre no because eyem pratwe edire bi me ka se awurade na dawro ma sa konya kura foforo ho a ankoma awade kura na ne mpra e wo se mpra gyae de ba mpra no etimi didi ko akiri abua na yenhwe ekwan ya maami afaso na abrantie no ni ayababa ya ajabadu eni abrantie ababa ya afaso woni ababa wona tena so many years ansana wokọ wale no woni wi ya pe ana o start so o kana dai ahyegem amane hunu ade bunim fedie nim odwo nim na se bema ekase wodi obani a ne kwasem emu oyeye pa etu hwa awore wo ya enya de ebeyeye ye obema bi wonu ma so obefa oba na onu a onye wuyi onu a onya ma nko onu so a onkase papa nkyerɛwo onu so a onsiesie ah enti ayewodia ni panyo na wo no obefa na wodi bie emwa okọ no akojadwa to na ma na okay yemfa ne sa ya na menta hete man because oba bia obefa ba ma bia no ofo ne se nya hwe mam ne ntina de bia me kase se oba wuro no ho no ne be ma da oba onye jimifu bibi na asie etiaja bedu ya kan boko be hwe ne yi wasade anya sa woni ye benya ne yie pa ekwan yo de baba na faso no empratwe ne ohom ehiame ne mom nase ne chop money ani na yaresa ne nkurahwem ani dan na mo se ne de eno de ababa na oka ho yi ese oba na be wasade okay anya sa ye ne unwie ne kura na blote mfa we ntwato ye besre ye wa hai obi bia wonya case wo de be ba no ye wo ho kwase ye ka judge for ni lawyer for ni appoint for penny for enti ase ya soja for enti ase bibia koka papa enya gero ejetu obi asawo tu obi ato wiase obi a efiri penny for so si ye nkura so asawo tu obi ato etu hurija hweriye na wanko kaja ni ye ne jana anyedai an hyewoto hyewoto wi akaka se de odi jano ebesi hanimom na why bon debi woni wa huriye etie besre di odina asamba no bibia to nani bibia wura ni paduam wonye ba bi infantile odina asamba bedua eti ha so wodo asamba bedua no ma yintimi mpamon se de mubu baby se ya fidie nyere ya fidie mpamo aboa na ne behye eti ye to behye mu so aye nja na ma ne enti atie obi na be frɛ ye abusiafo enye obi o ya onipa ne banko ade ye beso ne eno de ye beso ne mu enipa nti na ye wa hase ye mamwa ye be boa wo no da enti ye boa wo na me ka kire Kofi Bedu se ye wura wada Roma sa wo mpe ne tenten empe ne tietia ebe ya ma wo se Nyankopɔn ye adoma adwuwa da no pa emo no nkono no ame yate won kanya sa wada Roma tietia na me di jaw
obeti yen ka baabi abekwa akogina no so no enye wakoma so fenti na na se wani so fe enti ya no wa hye so na mo ma no so no mesrawo wo ye adwuma be ma se gya adwuma no na betena fie be ma na adwuma wo pe na wasa wo ya meso kwan bi so no aware do won to wo Samito we makwaje besi ameton so ade say me bomb pie say kabeba enso no wasade bi aduane na be mo anopo na wasa akwa akodi aduane no e ma montemo wona monya adwuma na monjai say be ma se menye say housewife ukita nkwada be ma no say bia nie wase bia wie e wanso so wase wo mpe obi wadanfo nso no mesro e ya no mo hwe mo yonkofo ye why o wale e wadanfo ni wukunu why wadanfo ka ne nsam kire won wadane wuru ye obewu ma wa no asa kekawo eya na no so ya hwe benyansafo ye bu ni be ye nka na sem 0554931931 0554931931 and 0548931931 0548931931 me da fon pacho ma han Ijuso Ibo na pom ti say Oh, kaka dey. Where your body tell you was to say. Mami money tell. Ami chani papo di fo. Ojo so. Kaka say anami di wawa mi hu wa do atuwa. Na mami mo mabaso. Afema o kan sisi ana ewu. So ba uni be ma na be ma ni se je adwuma na be transia. Ko private to abon 50%. Afena be kwa ka cheni te o ma o. 50% is private. After a man soon, who near market Kitibia as a move to top. And then you know the fuck of the Saturday man. As a uye juma. Now, over town brody biswa. Make of 4 be so down for. If the Okuma once you do also penno. Or do on your pet. Or yes, okay, I said no war was here. Well, so far back you call her now or the shell. I see actually. More money now. Omo money na hokumasi yonko no mpacho ma he buru. Yeah. Me do fu di ni ba bia ofrefre. Ka fra wa homa na tiato mpacho ma hai. Hello. Hello. Mpacho ma hai udi ni ba bia ofrefre. Good afternoon. Good afternoon, boss. Wahima. Good afternoon. Good afternoon, me do for me tiel. Wahima. Papa. Yo, where the not to be a material and family cry. What's say? Family on a boat of you for you say. Okay. To pass for you. Yeah, that was say. Oh, ma, that can be when you say, again, what's happening as a man when ye. Because I won't go say while you walk over school, I have house school as a Wakofana. What's the matter of your Mako Krati 6 months? Because I made a man when you cry, you are the young one. I was saying, I am Pelache na ni kuna nechu ofia one ka ho. Before ni dia body oba na afford be ono. Oba no ni sem ka kan na afford be ono. You go class for man sa. Okay. What you mean that? Mate, me no ti fie na o twempla ofia ho a me ye bo asia ma say na bi wo ho anya me de minti na ho. Enti na me ja ba. Pa cho ma hai. Hello. Order for my high. Too bad. Pacho maha. Me go so hello. Me do for baby our friend you ding. That from what going to. Pacho yentio. Pacho. Aya. E group baby ah. Ila call it no GI boss. Hello. Me do from Pacho yentio. E group baby ah silo call it no. E GI boss nka mo ma baby ah bi friend no. Mo mo e nya kwan free because and your friend ah ya nya mo. Wadaro makasa ni yentio. Oh, yam sane di odo kan no. Ya ti e be hwa ye hu bibi. Pacho my home. Hello. Oh, ne besu kafra. Abusiafo. Pacho my hi. Yeah, no. Me do for baby a frefre ni udin. I'm for it. Free. So for you to my best estimate. Yeah, we had a multiple. Said me be friends about 4 to 100 and okay. Because about one my friend be
I said, when you cut them on the mail, they must want to last year, with the hair meeting. Also, my son said, you're being one man, I think more, but he said, you'll be fine. Kafra wa homa no atia to abusiafo ye ka cho say my talent reality show ne baso Sompa TV we Sompa TV ne Michaelist production e na aka bom ntene kwada na omo nim nyom to asa ene ma hodo na bi ka news e bi ye che say sport say de nwumre ya na say wie Luther King won na bedwafo na asemo kramomo e betina sena na che say wabomodin a e be hyase e wo Sompa hase nom kwasia da bia Sompa TV no na bo pemu ekosise no nsia ebebo anwumre no pemu chechire mu bia 0240 054 263 0240 054 263 and 0243 789 318 ana Sompa Nkomo dwumedie no eyebola ye di asie nyakopon ye adomo asemo ensinsaso no ebeba by next week ubete ho empopo ye yes sorry so minister BJ ye faseda ema no na midindi wo hene ire ma me akua ye boa asiama ma sorry adwaso kremu aba se ne nsaso ma nsenim Luther obeje adwa no yenkwen